ene nipa amaba no ene nti na munyini nche da bia no twetwere da ho 18 years 20 years 15 years diablo so 35 30 no kobi no na enka ne tete wo no onipa da sene wobeti sakola wu a eye busudie entansi ebebe 60 70 years me bia akola bi ana blantie bi atia to se de duamo no abu ato ba ko bi ene be kwa bi sa eye asem eku enti ensi efri se akola wu basabasa eye busudie ene nipa aba na mu hwe nipa timi ya ade mu ho abakata sebe oya boa obakasa sebe adwene onyankopon de ma onipa da sene no wanfa bi ama no adesima mama mu nyina adwo ade a chene se de chie nura ade a chie ba ko biem sa ade a chie de a ye ni hwe ka yasem nyina ne se ye de aseda eni nkabia ebema otwedi ampon okokroko odumankoma obutantim aye biafo onyankopon nyame basayi adom onyame ane ni hwe man nyina so onyame a tumi ahohom sumsum abodie nyina liti ene ne forebuy ene ne kofa buy no onyame ya ba kope onyame oye ba ko e das de menyankopon afi anu ahia afi anu awiedu ye sibosome edu mienu eye potokasam December nim ye do nyankopon ase ye de kaye se o twedi ampo so onum waye ma afi enkometo ya fe so oma ye nkwa oma ya hoden oma ya sumdie ye sere nkwa enye enkwa ne nkwa wo enkwa ahoden ewom ena ye nkwa na nye nkwa ne nkwa obi wo nkwa obubuguo ontimi nsori enye nkwa papa obi wo nkwa sebe obeja na ya jise nipa da sani epeja no city efiso na mpo obi a wapepa no to enye nkwa papa ewo se apedi anyabia ni nyina ye ka onkwa ti asenkwa dia onkokutawa bibia betuma sinemu yesre nyankopon se ome ye nkwa ahodi wo mu a ye betuma nante ye betuma kwaba sebia osrefo no tamfo no ensre ye enti esra nananom se yesra enkwa ahoden ewom enye nkwa ne nkwa edo twedi ampo ase omo aye ma afi enkwa prometry ye omo ye ahoden omo ye nyansa omo ye basamuden omo ye odomapa omo ye sebe tima omo ye atenka enya adwumanti nini obi di nini abone a onwene ho fiso ni atenka mane se eja me de hye me se me ne de hye me a how say the mercy a feeling say good or bad empo me de say ko me nua ani kwosua so na me de won na ni say a na empo me de ya me a ebe me da na atenka no feeling no eni honti oni pe du oni abone di na wu a e bol ko no e twetwere na ntiri e de ne fa kwan bi emfata so a feeling no atenka ni ho me so do man kuma so no mai emwaye na ome atenka ho na ne be boa ye ye do nyankopon ase de kai na nakasi tv na mo hwe yi ansa na no subscribe share comment fama unia na unia fama unia so be di konkonsa akeka unia ho nsa be twetwa unia na ntiri no be pa chawo fa konkonsa die ni nyina fama adasama se sawo petetsem abakosem amane Sumsum Ahintasem ekwaya obefa so abebobra ekwaya obefa so obetutu nan ekwaya obefa so abenanti na onampem obo na mpo se woni na wo so na onampem obo mpa onhwe ase a onya ne ba bia jese na nakasi tv mo somfo na oya de kase konkro tano Okomfo na busumiasa na suniasa mejina esio echampomere anem esio awe kusika anem esio asamansia anem anyumifen ede chewo bia
mijina krachi da ntabuo hene anem krachi da ntabosomfo akyamefo kwam kuma kwablanom ene wona aka nyina mijina mu nyina anem emamo afisia pa krachi agudo hiama nkyere blewani ase kwaku kadentwen enemua kosi nkwanta siade buruku abosomfo akyamefo mechiabu nyina bosomfo muba moade nyina monana moade nyina nana kese krachi na mkowie akom mfiem yensa enti krachi mi du krachi a minu duru krachi a woso ya krachi dia kasa no na manshada manhia papa manti papa na so krachi dia mini hoyie pa tra krachi mfiem yensa ahona mkowie amako metwato ahona mekoye mekobo me master degree una brewa asesam yo yemfa ni nkunturu ho awiada ne nipa kyerɛkyerɛ ho kekansim hunu kekansam emfatada kyerɛkyerɛ nipa kyerɛkyerɛ ho obia bɛkɔ ne nsam nkyerɛ saa man pɛ sɛ ɔpɛ owuo da ho mo nipa ɛna owuo nti kai owuo sɛ na owuo nti ade a me nua yɛ me nka ɔsɛ kam ne twe pa owuo nti nya hwe ɛna owuo nti kametimi ni nipa na yɛ pa nanso nya hwe ɛna nwumrei na bɛsene kɔ faade na ensubrantem bi toy ɛna mene me nkrɔfo nipa bɛ ensia yɛkɔ taxi rank ho ɛna yɛkɔbɔ yɛ ho adwa kakra ensuo tom mfete nyasam ketwa sikɔkye nyire yi tem na emra yɛgyina taxi rank ho no ihu ya sɛ taxi bi awo station ho aba insensenka obeba be gina ano se de be ya ko obedwene se nipa ewo ho abo ho adwa wo ba bi a omabo enchansen no canopy se de awia eni nsuo to a enka obia no nipa doma bodompemu taxi driver no obomoda se obewura ba bi a nipa bodompemu no nyamem ko a enka akola ba ko no kamokodwo ko de ka no bo no ti ko doni hwana me ko no nkyerem se bema ewiase adaina ye pere hu wiase woni se nsuo to ensuo eto no mfama efemu asukɔkyea ye ka asukɔkyea ebia etiefo ne ahwefo obi mponi masukɔkyea da ana wateko oduma de kro ye ka asukɔkyea ensuo to a abrochire se de mu snow no to a asukɔkyea ne ye block ice block na be yi no ene fe na asukɔkyea na ye ha de entansi tinsuo beto na asukɔkyea be yi no na esuo no ya din na asukɔkyea yi tentententem enka ne yesu asabele ne ya woro ye ho ne nnam nsuo ne ya sa ice block na asukɔkyea ne yedi akola bia sa ojimi ezo no wani age e ice block taxi driver ne be gina kwana no kakra no de abewuram kakra bi ko de be kum nipa aka be di kotim so sem dimlanto asem na me kan twi papa na me de hwe ene nipa amaba adaya obewuram no obelodu ensuo to enframa nipa nya ba bi kura nyina nipa be na wo abelodu omu ade just solely me pa chaw my body my influence no oyi nsama no ene nipa aba yemu ade yemfere ade yensura ade yemu nipa efi se atenka no eni ho ekoya ono ankasa be fa so obedi yie ne ho beto no ne personal interest nipa is selfish hypocrite agem boni ekuta dipenti ono nko anya atwom pesa min kumnya ene di nipa wu wa anyiri sensuo tonfra na efa ne nipa wo ehu adwa no be jira baabi obewura ma belodu nipa be mpo ene be floka behwe kotim sisem oye waden dead se krokokuku ni why because of money omuade na ene nipa amaba no na mka se ene nipa amaba no enu nti na munyini nche da bia no motwetwere da ho ene ohwe da ho a
18 years, 20 years, 15 years. Diablo so 35, 30. No could no. Kwalank think. Na connected to one. Only for the same over to send akola wa. E ya busudie entansi e bebe 60, 70 years. Maybe akola bi ana blantie bi atia to se de duamono abu ato ba ko bi eni be kwa bisa e ya se eku enti ensi efri se akola mu basabasa e ya busudie. Ene ni pa ba ye mu hwe ni kwati mi ya ade mu ho abekata sebe o ya boa obekata sebe adwene onyankopon de ma onipa dasani no wanfa bi ama no ase sebe mu sebe nyaado odi fufu a onu nkwai ase sebe mu sebe nyaado obekasa onasumie so ase sebe mu sebe nyaado obekasa nye nipa dasani mpona enyinsa no ewo no abosome nkron wo hwe suni ne bobla eni aboa bobla kura aboa kura gene che no efiri hifa kai Owuo da homa o Owuo nti uye bibi adwene ho Owuo nti uye bi akai hunu enano adesua yesua no e kire sai sade wutie bia wo suni pa ye dai abawia se pen onpo ontumi onsika wa hunya de wa fade obobre o sabe o mabose eni aduma o de ba asase sumpo mi konfo mini asofo mini malam mini akramoni mini adunsini mini limam say ni pano nompo we are better than far than you enso so oyi o konsiedo o hwe no no o go tu ba bi esie na damna no aka dompe nko aka nkase nko ohunu ni pa ban Owuo nti onipa wo ye bibi adwene ho Owuo nti ukokumu ni adwene ho Owuo nti upesika adwene ho Owuo nti ekwa bi a wonu ni anam no dwene ho yie Owuo nti ekwa ya wonam so hunu sinu se ewu sabe owu eda ho nti amoche ewa asamado a otwe wo enu nti se misisimi nua sabe onipa medi chebi onipa medi jira wa asasi so sanye tie biala ebeko nsama nchire Owuo nti ni akai Owuo nti nyakomapa Owuo nti nyatema Owuo nti nyawodo Owuo nti nyakomapapa Owuo nti nyatinkama wudua efiri se Owuo dakrope odine na basano ode betu ukom watwe nsabanko mini akai Owuo kai Owuo efiri se oyadiania one day obeko agidifo bi tunum bi ase one day obeko no we di asoso no ajeso one day obeko we lawyer ni a obeko konfo a obeko lememu a obeko osofo a obeko one day just one day wo free we ase enem santini nia ohani okukuru wi ase ndi ekwa ye banyina ewi simple e ba ye kura ye beje die bayi ni nia taze se ade achi yeyi awo a mehwe wo mu efa ha mesene ha mekwa ha miyewi empo eduru mebi mpo a emfa lopa enkosi ba anwumre mpo na mwe fi ho se aduane mpo bi nka ma no because of the penti edia na neji wasase so ewiase ayamane eno hawo to bi no kura ewiase kura ba edia na abaye eno ansa ade ache no odidi no anom de oni ma pekope ma kakra ogina ni kakra sa de obanom nsa no nsa awie de obeko disco wako de otibi didi nso odidi yi enam peche empo no adidi empo aya ade so a ni nyina echi no wo wa abo sa wiabo ade asa no akoda dwere hu di se de empo ene wo mu ne dipa ye haye ho se de bia meka no aboa sebe muatia nkwatia
muatia ebi friend nkwatia ena poto kasa broni friend dwarfs muatia wo se onumpo otimi na emfie empem ne akire kwa no onsi dai ontoka onafu esuda bi odidi onipa dasani eni nanu odi nansa ne mpo de ohwe da ho a 20 25 15 18 35 abro so a 40 no onipa dasani ewu onipa dasani timi ha no ho oye adwuma okoba akoto asase akoto plot otwa blocks otwe anwea otwe abo yetu foundation yegu concrete yele floor level yebi aye failing no yato edgeway no ye simple ma ye siapono ye sha ross yegu concrete yato lintel window level ni yato lintel yebi a yakoto nchense na nchense ni nyina echi no yakoto sebi nadoa yato 30 ye de be hye nadoa no so na mpono ya boso de boso wia ya yesili yesilia yato fence wall a nyina echi sili na echi no ya plaster da no ya budainim ya beto tiles yato ya betwa talenzo ayetwa ya to fence wall nyina echi no ya hye burglar proof ya de nade ne ade ayishim na ni nyina echi na iron gate da no we nyina echi da ne da krope tim owu tibuoti ate wono hwe nipa da sani bla wo ble no a no hwa no wo sene twetwetwetwe wasi kwasiafo nimpo mi nyankopon bo mi mitimi na mfie empim ne akire me ha me ho adentina adasama mo ha me ho sa o ha ho sa me pese mi jeskanti okokum ni nua okoji skaduro ori nua fa kwani ebiso biso oye sofo a odada nipa because of money oye konfo a obu nipa oji nkrofo gold krofo ajapade obi ebusuani achel gold a o mpo do onyi apaye woso no owi a ansa gold no wabona dane wamana bisinia because of money on kai wuwo onum se dakrope obeso na ja ho etene beko minua kai wuwo osofo so in the name of Jesus ho say nyame say akwankyere we bai nyame ka we kyerɛ mi kwai onyankopɔn wo hunu ne da wontimi mfuo ne hu no etete adifo mpo no a na oni onyankopɔn tem kwa ebɛn kra na bible na ɛka ye say no kra say nye no kra etogi wo mo ala no mpo no obi ahunu Yesu Kristo nyankopɔn da fi say Moses kwaje mlansem du no wo say ohunu no say mununkum wo hu say nyankopɔn wo efufuo ana wo ekokɔ ana wo etuntum na so na sofo bi aprichia onyankopɔn say onyame yina di kyerɛ me onka se mi wo ani nyame se bi wo makoso mani so aduro makohuru mani so makoso masumte sunsum kasa enti yi kyerɛ me nya yi ni o se nyame say nyame so nka bi da bia nyame say odada nipa obu nkrofo o jisika omo ye fa nkrofo yirenom ye di nkrofo kunturu ho ye fa nkrofo ka mu ye di ye se mensem fata dakrope obeko malam okuta Quran odi otro kalatu oguside oba anwam onam kwa hodo bebre so we nyina echi no odada nipa di amehunu nie me Quran say ebe wi akire wo ye nipa funfran ene obi no ne yire enya ntokwa nipa odo asem koto nanim obeka asem na ma wo be wi akire kotoku sa bobe ono a sabia mu sabia nya adoa waya apa dankwa ono onya ntakraboa onya ntoteboa sabi onama o seho a obo se ne nan sensoro na ne tihwe fom sabia mu sabia nya ado no woko no oba no wokansem no wodi nkofo sika no wodi nkofo fa kana sichi kwa so die minute ubewu entimi nua kai owuo se wo kai owuo na kai hu no se enipa yensahwe wa asase so dakrope obekọ a menua uyi obi boni a obedwene ho nempo se wo koye boni bi mpo a empompanifo se obesusu se wo prawu nua mpo a obedwene ho na obesusu kai owo efise owo da ho manipa dakrope woni mehwia yakọ esieye yakọ mokyere na kọhwe nipa dasani ya ye gugu ho emema mu ma atentra gram kokọ tuntum redi enso ne obekọ omunyina bia fridge mu okoto na ahwe nipa dasani a boni e di boni obeka so jebida enso yakoba ade amako wi no oboa ade achi ani refi wakodi boni ade achi ani refi no obu ni nua ade achi ani refi no fa nkrofo yire no ade achi ani refi odada nkrofo je omusika no god no mo japade konfo bi se me bosom se obi ajapade no waje bema obosom se dakrope kureba
da kro be ko ma o de bosom se me bosom se udi nsem hunu udi nsemfo uye nyamblasem ade a emfata na woye uye busude wo de bosom aye kwahye ma ehunu na nkofo uye abekum uye abesew me na nkuta do me na be se oboa da kro pe na nanom betinte suko kwa akere ofisa bosom yemfani ni atro bosom nya in the name of Jesus anya bible ene ye dia soe e dia kansem hunu e ya penko apewu krofashiw omni boat entraîner nti mu amade bosom ya kwahye maka mu nya akomfo a mo be Tete TV so YouTube Instagram Twitter na sefo ababa ene Facebook mo data nkrofo bubu nkrofo jije obisika no sika de obenya ka papa no betinem adan de obesisi na wowie ye dakrope okatrema ose ebeka ose beka si okatrema so ya wontimi nya wono mpo no wabie fi se de obedua no eno na abetwa hwehwema de akosoro timi de abesani sakra wadwene na no meka adwene sakra asem ne bible ne kan ye bible ma ya bibi mema akosi goni fa bible ma ye ni papa ye ni mbone ye ni mehia eda bone ne papa ntem ni suro ho obi ye bibia obobrim okoye ni bone a ohwe na chi ene waye ene so obi di bone ohwe na chi ekura kwa ye je na flato odasani bebi na ta so akyerewo wan fo sika ma no obekum wan fa obaage amana obekum ofu ekuta ho wan fa ma no a obekum obi na ta so a enya hwe na hye ho eye etuo eye sekai udi agora obekum ato atwene enso enkale tete woro nananu nti suro ho nti no wade be free to afom abeto fom obekọ ha eni kejetia akọ asaba obeba na ade nda ho obi na fa mpo a ode twen minua uja wade ho ade ni nie obeba mpo bi mpo fa na nsa mpo nka efri se na odo ho ne buo ho ne suro ho because of bosumunti ti mo nyen kai tete atempo no ne nsa ko fa ye nananu mabosum no nanu na be boa ye amehu eni suro abedi pabla bomuno nipa ko yiri nua bone a wadwene wo se bosumas mesi betiame bleku ne becheme gado becheme tigale bekume tombo bekume tengale bekume safokala bekume kantinka bekume nempo nana tano de ompe bone esu champo mini bekume esu bonkunfo bekume esu abrakusika bekume esu samansu bekume antoanya ma bekume adwumaka subiri bekume ayanta bekume akolodi bekume obochiri wa bekume esu tano bekume esu kwa bekume esu ankwa bekume esu senya bleko bekume na abusunia sebekume na mpoma hweya nkotia ne beprame nti onipa ye bone a na usuro ene sa hu we nyina nyedei eni ho because of in the name of Jesus because of the choir sorry if it's a bible ama adasamati asori dem amoma adwena bom say de wutie bia bone bia be ye bia no se wo ka onfum so kire no a wole ono kofo ene trinini so odun fum so nyina be kyewo ne watimo fi de antie ho nti obi kofo obi gina wunsuro because bible obetimo fi de antie ho oni no hunti bosom so ya mekunti suro wo ho na obi a wonye bone na bosom nti ukiri bone usuro obi ade obi a oye bone in the name of Jesus am ye bone makosakra obi a oye bone obi a onye bone kwan na nyankopo eba obeje no kwan na nyamini no na me tire no mafla hotefo a kwan na oye hotini eya asem sebe medamasi nyame nhyira mo nwumi fai bye bye.